Yonie, your bumpire. Okrunkuni, when a 2 minute cassia, a yawodia. And that was in young upon, or the air cock, or the air back. And also, as I bought a mobile, EBT was them. Now, Cronkon Casa train, said the Bayer, if be free about corner, rather near corner who have been cassim. And that was it. Oh, yes, you Amen. The Nyankopɔn ase sɛ nadomarakwa oguso esiesie yɛn nyina Nyankopɔn nsɛm a ɛba yɛn nkyɛ nyinaa no sɛ deɛ ɛbɛyɛ adaakye yɛbɛnya nkwa na asɛm asaboa yɛn wɔ wiase a yɛte mu yi to Nyankopɔn asɛm a ɔba a obiara de n'akoma nyinaa n'adwene nyinaa di asɛm n'akyi ɛno nti na sɛ obi Nyankopɔn fie na sɛ ɔbɛda deɛ a wayɛ ne ho bɔne paa so bi ko Nyankopɔn fie na ɔtena asese Nyankopɔn asɛm ɔba no apɛ na ɔda ebi asa a nyinaa yɛbɛsa ebi Nyankopɔn ayɛ yɛbɛtonto Nyankopɔn ɔpa banyame asɛm ɔba pɛ na sɛ nipa ne da a wayɛ ne kra bɔne paa ɛno nso so Awurade asɛm a ɛfa nhyira no ho no ɛwɔ bebree ka wɔ ho yɛdi kan yɛhu sɛ nhyira ɛwɔ n'ahodoɔ mmienu yɛwɔ automatic blessings or an automatic blessing or nhyira a ɛne yɛahyɛto na ɛne deɛ biribi a ɛsɛ woyɛ no woyɛɛ no a na afei deɛ na no nso ɛdi akyiri aba ɛna wɔ nhyira nso deɛ a ɛyɛ deliberate blessing sɛ ne obi na ɛhyira wo obi na ɛsɛ nhyira ma wo anaa wo hyira wo automatic blessing ne deɛ yɛhu sɛ ɛnyina wɔ nipa bi so na ɔɔyɛ nti yɛn hɛ no nso ne no yɛbɛsɛ yɛtoa so ade akra bi fa conditional blessings ho ana conditional blessing nhyira a ɛgyina ɛnyinasodie bi so nhyira a ɛgyina ɛnyinasodie bi so ɛna yɛpɛ sɛ yɛka ho asɛm mɛdi kan aka sɛ nhyira mmienu na ɛwɔ hɔ a Awurade asɛm akyerɛkyerɛ yɛ nea na deɛ ɛfa automatic blessing anaasɛ ebi a deliberate blessing no saa conditional blessing yɛbɛhu wɔ ne mmienu nyinaa mu yɛbɛhu bi wɔ automatic blessing no mu nhyira bi a ɛno ara na ɛyɛ n'adwuma ɛna nhyira bi nso obi na ɛhyira wɔ no yɛbɛhu saa conditional blessing no ɛwɔ ne mmienu nyinaa mu na yɛka conditional blessing deɛ ɛne sɛ nhyira a akwai sɛ ɛno deɛ ɛmma kwa conditional blessing ne nhyira bi a ɛmma kwa wɔ nipa abrabɔ mu ɛgyina biribi so ɛna ɛma saa nhyira no ɛbaayɛ ɛna ɛwɔ unconditional blessing nhyira bi a ɛni nyinasodie biara ɛno deɛ ɛbaa kwa ɛno nso Nyame boa a ɛbrɛ sɛ ɛbɛhwɛ ho asɛm tie sɛ nhyira bi wɔ hɔ a ɛmma kwa nhyira bi wɔ nso deɛ a na ɛgyina biribi so ɛna ɛma saa nhyira no baa nhyira bi bata ho wodi asɛm bi so a wo nsa bɛka conditional blessing na akɔyɛ sɛ nhyira bi a animonyam bi a anaasɛ bambɔ bi a anaa nkonim bi a Nyankopɔn ɛde ɛma wo anaasɛ ɛkwan bi Nyankopɔn ɛbi ama wo na ebi anasɛm bi sɛ wodi so a saa nhyira no ɛbɛba wɔn so deɛ a nhyira no ɛmma yɛnti asɛ sɛ conditional blessing no nhyira no deɛ wɔ hɔ nanso Nyankopɔn asɛm bɛkyerɛ wo biribi ama wayɛ na de Awurade asɛm bɛkyerɛ ama yɛayɛ no yɛyɛ deɛ a saa nhyira no bɛba yɛn nso yɛne wɔde ɛmɛ nyinaa yɛpɛ nhyira deɛ obiara ɛpɛ because nhyira yɛ ade papa sɛ nhyira ka w'abrabɔ ho a ɛboa wo bebree na Onyame nhyira ɛyɛ asomdwie na ɛnɛ yɛgu so na munim sɛ Abraham nhyira no a yɛdi firi aseɛ no a ɛwɔ Genesis chapter 12 verse 3 no sɛdeɛ Awurade asɛm kaeɛ no ɔse na mɛhyira wɔn a wɔhyira wo na wɔn a wɔdome wo no mɛdome wɔn na umu na obɛhyira asase so mmusua nyinaa yɛhu sɛ conditional blessings deɛ wɔfɔfɛle condition bi na wɔfɔfɛle a wɔyɛ wo fam deɛ a ɛbɛbam Abraham nhyira no a wohyira no a ɛbɛba wo soɔ no anaa wodome na ɛbɛba wo soɔ ɛyɛ condition nipa no a ne nsa ɛka Abraham nhyira bi no sɛ
the oye no o shira Abraham no ana manya me shira no te eye condition and wo shira ye be shira wo odome a ye bedome wo na eno e de beba ne ma bebre mu natimi aboa ye fese ye mu bebre no obi e penshira ndi se ye penshira de a ne se o se ye ade a e de enshira nso e bebre ye nti ha se no ese se wo shira Abraham a awade nso obi shira wo ne se eye condition tinye se bia ma anye bibia ena enhyia ne baaye etimi ba saa na enye Nyankopɔn enhyira nyinaa na Nyankopɔn enhyira nyinaa eno nko an ne se wo hyira Abraham na Nyankopɔn nso enhyira wo nim eye Nyankopɔn enhyira fa bi Nyankopɔn ne enhyira no ana wo Nyankopɔn ne nsɛm no efa bi no se ne tie ena efa bi nso se ne tie na ene ne yeka ho asama kyerɛ man sɛ nye sɛ Abraham na Nyankopɔn ne si wɔ sɛ on die so o hyira no nko ade a asa wanye bibia akora nka ho nko ade a ye be hyira wo eno eye Nyankopɔn hyira ne Nyankopɔn bɔ hyɛ ana Nyankopɔn hyehyɛ emu efa bi na ebeberenu an so ka ho ne ye hɛ no nso sɛ wo yama Abraham a ye mfa na sɛ enipa dɔ so beberenu an ne wo wi ase ye hyira nipa ye boa nipa ana Abraham so eye nipa ana obatena asase so endi se woye ma nipa a woye nipa doye woche nipa de woye papa ma nipa a Nyankopɔn ani so nimum Abraham de na akwaya special ti Abraham nsira no ebeba nipa so no ene eye special enya ban se bia ampa ya chade se wonya chade ye ya doye ma nipa a Onyankopɔn anim no sɛ Abraham ho na nipa ahodo ho na wo ya adoye ma Abraham a Onyankopɔn anim no Nyankopɔn bu ni sɛ ɛyɛ special ana wo ya ma wo nua ho so a ɛtene Onyankopɔn anim na yɛ no nso na timi aboa yɛ ndi sɛ bi ya Abraham nko ana Nyankopɔn asɛm kyerɛ sɛ bɛyɛ ne papa ne mum ɛyɛ ɛnkanka yɛ nyina yɛkenka aban bɔ no a ɔse sɛ yɛwɔ ɛbrɛ fata yɛnyɛ nipa nyinaa yie enkanka ne agidifoɔ efie sɛ mu nyinaa mo kenka apɛn sɛ yɛwɔ brɛ fata nipa biaa de yɛne ne nsana fɛfɛɛfɛ yɛmmɔ nipa biaa yɛbɛhunu biaa sɛ yɛbɛtumi ayɛ nko ade a ne titiriw no nyamesɔmfoɔ na yɛ sɛ sɛ ahase no yɛyɛ nipa nyinaa yie no deɛ ɛyɛ nyame asɛm a nipa bi a wɔbɔ akɔ mu biaa woyɛ nadɔyɛ woyɛ ne hɔhoɔ woboa nipa na ho hia mu na tetere mu bibia mu a wahyɛ Nyankopɔn ne monyam ba titiriw paa ne deɛ nyamesomfoɔ na yɛ sɛ nyamesom ni ɛho kyerɛ no na wiase ni ho kyerɛ no a woboa mu nyinaa ɛyɛ ba deɛ woboa no kaseɛ paa ɛyɛ paa ne nyamesom ni no fa na ɔpɛ sɛ ɔkyerɛ yɛn nemo ɛnyɛ sɛ bi a maboa nyamesom ni nti sɛ wiase ni deɛ ne ho kyerɛ na mɛmmoa no woboa wiase ni na ne ho kyerɛ no a wobɛnya nhyira ba sɛ ɔmmenu nyinaa ne egyina hɔ de a Onyankopɔn sɛ ɛne ɛnkanka obi a ɔsom Nyankopɔn no obi a ɔno wosoro Nyankopɔn no sɛ woyɛ nadɔyɛ a na woyɛ obi nso a wonso Nyankopɔn adɔyɛ a nimenu nyinaa na ɛso Nyankopɔn ni ba de ɛso pa Nyankopɔn anim no ɛne agidifo fiefoɔ amen ti ba ho ɛkari wait pa nso ɛkyɛn baako na minim sɛ Yesu asɛm no kɔ no Nyankopɔn ɛbɛfa asɛm nso akasa kyerɛ bebree ti yɛse sɛ woyɛ ma ɔma ɛno nso yɛbɛhwɛ ho asɛm kakra na tumi aboa yɛn nhyira sɛ condition no wudi so sɛ ɛkɔyɛ sɛ ɔma ɛna wɔwɔ maayɛ ana mmoa bi ɛna wɔboaayɛ a yɛbɛhwɛ ebia sɛ ɛho returns no ebi wɔ ha ɛho returns no ebi a etumi yɛ instantly ɛna ebi wɔ nso a edelay sɛ mahyira maboa mayɛ papa ma Abraham special blessing mayɛ papa ma menua Nyankopɔn adwuma bi ne yɛyɛ na meboa bie mabɔ afɔde ama Awurade mayɛ ayamyɛ mayi ɔdɔ bi adi akyerɛ menua enkanka madwi ne nyinaa na ɛyɛ dua papa biara a yɛyɛ biara no ana mmoa bi a yɛboa biara no ɛyɛ na emu bi wɔ hɔ a ya na ɛho akatua no ana ɛho nhyira no emu bi wɔ hɔ a ɛma ntɛm na yɛbɛhwɛ
maka say saa na ma wo nyina no wo ye papa e ye udua obi oba papa bia and the giving is sowing say umma udua de say de odi ade akwahye fam ndi enhe no so intimi emwa ye so we ye bibia onyankopɔn odin mu titu ene ye say kasafa ade ba ho mu nyina ebio enti ehun say conditional blessing no say enhe say bi da ho onyame asama kyerɛ say wo ya doye a say na meye wo na waye na wo hwɛ de nyankopɔn so fa wo no so bɛyɛ ama wo na ayedua ɛno na meka sɛ ebia sɛ udua a ne da na abedua no na abetwa mo ihe no so bebree pa ye pa sɛ udua a yɛse ne da no na wo twa nti obi a beguo bia no untwa ne da no wo betwa ne wone brɛ mu sɛ yɛkenka nyankopɔn asɛm no ɛwɔ Galatians chapter 6 verse 9 6 verse 9 ɔsena mo ma yɛ mmere papa yɛ mu na sɛ yɛampa ba yɛbɛtwa so aba ne brɛ mu nti sɛ papa yɛ ɛne adoyɛ ɛne sɛ yɛbrɛ ho sɛ ma yɛ papa yɛ papa mena afei kora deɛ megyaa ne yɛ da bi nyankopɔn asɛm sɛ papa yɛ deɛ meyɛ mmerɛ ho koraa deɛ yɛ condition sɛ wo nua o ɛnyame fie o ɛyɛ afɔdeɛ bi ne wobɛbɔ nyankopɔn wo anaa biribi ne nyankopɔn de ato akoma so ɛna woyɛ o wɔse ade papa bi a yɛyɛ biara ma nyankopɔn biara ɛgyina nyankopɔn asɛm so biara no ma yɛ mmerɛ papa yɛ ho na se wɔse yɛampa aba a yɛbɛtwa so aba wɔ ne brɛm ɛni aba no a yɛbɛtwa no ɛnyɛ da a wɔbɛdua no na abɛtwa returns no sɛ deɛ woyɛɛ no ɛso aba no ɛba a ɛso akatua no ɛɛba a ɛyɛ returns no a nyankopɔn ɛde ɛbrɛ wo no one ebu ha ebetuma take days ansa na ba ma plant ma dua ma nyankopɔn ma yɛ papa ma nyankopɔn me hwɛ de nyankopɔn so bɛyɛ ma me ndi ɛse ebi wɔ hɔ a ɛbɛba no ɛbɛgye mmerɛ ebetuma take days ebi so betuma take weeks ebi betuma take months ebi so betuma take years ansa na ba but ɛdeɛ ne a ɛbɛba so de nipa no a oyi ne yam ɛma ayɛ no na wate wɔ nyankopɔn asɛm sɛ meyɛ sei a Awurade nso bɛyɛ sei na wɔyɛɛ no ɔnyɛ disappointed sɛ adɛn na mayɛ na obi hɔ na onim sɛ wɔyɛ ne da no na nyankopɔn ɔde ma no nyankopɔn ɛnyɛ saa ɛba wɔ ne bere mu monhwɛ no nso nyɛ sɛ bi a mebafo deɛ ma nyankopɔn a anaasɛ ebi a meboa me nua ɛwɔ n'ahohia mu anaa mpo sɛ meyɛ ma Abraham a ɛne nko a me nsa bɛka no ɛba wɔ ne bere mu ebi yɛ instant nyankopɔn deɛ biribi a nso Awurade yɛ nanso ɛba wɔ ne bere mu deɛ woduaeɛ no wobɛtwa no wɔ ne bere mu ɛni na ɔka Bible no a ɔsɛ momma no wama mo Luke 6:38 yɛnkenka hɔ ɔsɛ momma no wama mo sukuru apa a wɔmmia soɔ na wɔwo soɔ na abu soɔ ɛna ɔde bɛgu mo ntema mu na sukuru a mode susuo no ɛno ara na ɔde bɛsusuo ama mo so nti ha sɛ wɔsɛ momma no wama mo ɛyɛ condition woma a yɛbɛma wo woma a yɛmma wo simple woma a Awurade nso ɛbɛma wo na sɛ woamma nso a yɛmma wo na wɔsɛ sɛ woma deɛ a na sɛ returns no sɛ ɛso aba no wɔ ba a wɔsɛ ɛba mmɔho na yɛde bɛgu wo ntima mu koraa na de ama wo na yɛ sɛ wɔsɛ yɛbɛmiamia so na yɛ sɛ sɛdeɛ wo no susukuru apa a wode susuyɛ no saa pɛpɛɛpɛ na de bɛyɛsu ama wo woyɛ ne bafuu woyi yam na yɛɛyɛ wote w'ani ne maa yɛ deɛ a ɛho nhyira nso ɛɛba nso a ɛbɛba ne bebree nti returns no na saa returns no a yɛka ho asɛm sɛ obi yɛ papa nyɛ sɛ wode sika ma bɛnya sika bi yɛ sika nko ara na bi a nyankopɔn de ma wo nyankopɔn sɛ otua wɔka ɛwɔ adɔyɛ bi a wayɛ ana papa bi a wayɛ ho a returns no it can be anything so nyankopɔn ɛtua wɔka papa bi a wayɛ me say aba no a deɛ wugu yɛ no a wutwa so aba no returns no aba no etinye bibia etinye bibia amen onse didi ka no deɛ wo no wo de ama nyankopɔn wamfa anya ama wo ho nipa bra bo obia de deɛ ɔwɔ ɛsom no ɔno ara ne ho obia de deɛ ɔwɔ ɛhwɛ ɔno ara ne ho de wiase obia adwene ɔno ara ne ho but wo so deɛ nka wo mu bi mu ha nka ebetuma bibia ama wo but wamfa anya ama wo ho wo de aya ma Awurade edi ɛho emuae no sɛ ɛbɛba a onyankopɔn ɛna mmama hu muae no nso aba
na se e ma awurade a na awurade nso e ba hye animonyam returns na oba ebi wo ho a e fa kwa mebrenu a so na e ba ebi wo ho a na emusuo be kura di wanim na ohaw bi di wanim nkwanhyia bi kura be e be kan ama obubu agude mo kura ana say yade bi kura na e ba wo so a wanhwene ya adwuma kura wontimi nya bio de wo ya ma awurade no sa Nyankopɔn ebetimi ayi sa hade na afiri wo so a wo kura wunhu eno nso wan wadi aba no nka say abrabɔ mu no se beto wa e kan ka obɔbɔ adaje nka abɛsɛ no ene sɛde bi a wobɛyɛ nyinaa no a wan ka sa wo ya de save wo life no saa sika no a ɛsɛ Nyankopɔn nkɔde bere wo cash no wɔne de wɔde atwa musuo bi edi wanim nso afiri wakwa mu no edi Nyankopɔn so hyira nipa a returns no ɛba ɛnyɛ sɛ bi a sika nko a ne otimi fa kwa bebrenu a so sɛ ama wo so kɔ etimi ba wo ba so sɛ ama wo so a yɛse asɔre ebetimi aba ho so amen very good nti ase ne de returns no ebetimi aba in any form to mfa entom akoma so sɛ wo yɛ mawurade a na otua wo so ka ɛso aba ɛba a ebi wo ho a ebetimi aba na aba wa abrabɔ mu am wa ade wani ehunu nanso ana Nyankopɔn ɛyɛ ne mabebrenu ama yɛ oyi yɛ firi musuo ni ne mabebrenu mu yɛ ehunu ya dana se o ni sɛ bɔne bansa de kan sɛnka ebi kwa enka amane bi na ɛbɛto nipa no ɔhaw bi na nka ɛba nipa no so nanso ebi a ɔma bi ɔma ayɛ ana papa bi a ɔyɛ no Nyankopɔn odin mu no ɛho akatua na ɔba no ama direct o Nyankopɔn de atwa musuo bi mu ama wo a ɛno ɔnyɛ bibi ma wo nanso ɔhwɛ abɛka sɛ de woyɛ no ɛho akatua bi ama ya na nka sɛ bɔne ne ba nsa bɔne ne ba na yɛ amen unsa bɔne ba ana yɛtumi hunu ne yɛtumi ade Nyankopɔn ase yɛhuna ya na ayɛ sɛ ɔnyɛ bibi ama yɛ banka me de mi hu sɛ papa sɛ bɔne ama na papa ba ɛno mum ya na ɛyɛ amen ɛna yɛnhwɛ yɛka koyi nso no automatic blessing no a yɛse ɛne woyɛ yɛ no ane nhyira bi de akyire ba no emu bi wɔ hɔ de a Awurade ka ho asɛm yɛbɛsɛ yɛhwɛ ɛno nso yɛhu sɛ wo ma ɔbɛma wo wo ma ɛne mu bi nso wɔ nso de a ɛmfa ho deɛ ɔmaayɛ ɛno nso yɛbɛkɔ Nyankopɔn asɛm mu ɛmfa ho deɛ ɔmaayɛ ɛne Onyankopɔn bɛma no yɛbɛkenka aba yɛni ka nkenkae yamia Awurade asɛm no wɔ Mark chapter 9:41 na obiara ɔbɛma mo nsukuru ama anom sɛ moyɛ Kristo dia no no korɛmɛsɛ mo sɛ nakatua ɛmmɔ no ase wo sɛ Yesu Nyankopɔn na ɛkasa yi Yesu na ɛkasa na somafoɔ no ka kyerɛ mo sɛ masomafoɔ mo mayi mo mene mo nenam na sɛ obi ɛma mo nsukuru cup 1 cup koraa nom sɛ moyɛ media me na mesoma mo madwuma na moyɛ mo sɛ manimonyam nti madwuma moyɛ nti nsukuru wei ɛnom ɔde ma wanom wɔ sɛ 1 cup ɔde ma mo nom yɛ no sɛ moyɛ media nti no sɛ nipa na katu ya mo no mohɛ no nso sɛ obi yɛ Awurade dia sɛ obi Nyankopɔn somafoɔ sɛ Onyankopɔn yi obi si wɔ ana sɛ obi yɛ Nyankopɔn adwuma ɔwɔ no kure mu a na ɔyɛ Awurade dia a de Awurade asɛm ka no sɛ ɔsɛ obi biara ɔbɛma saa nipa na even 1 cup of water kuru ama panom no saa nipa na katu ya mo no da amen ne sɛ ha sei no deɛ ɛmfa ho nipa a ɔmaa nipa no ɛmfa ho nipa a ɔmaa no sɛ wɔtene anaa wɔntene nhyira bɛba no so ha de wɔsɛ obi bia whoever obi biara ɔbɛma mo 1 cup of water anom sɛ moyɛ media na adwuma na moyɛ me na mesoma mo me na mede mo asi wɔ enti mede 1 cup of water ɛma mo anom no saa nipa no ɛmfa ho nipa ko a wɔyɛ sɛ wɔtene soro so Nyankopɔn so wɔsom no so wɔnsom no wɔyɛ sɛ me na mesoma mu nso wɔde ama mo no nko ara ne deɛ sɛ tie bia ne deɛ na katu ya mo no mohɛ no nso na tini aboae
eni sa nipa no sa empokura no so oton koken o so oton wi o se oye koronfo o se oye wudini o abrabo bia chachakura no wotu o abrabo bia wo bo bia no enya no na Awurade behwe ne mo sa wayam mamon se me na mesoma mu nti na waye bibidi amamon no na katua emmo no munya no nso amen hase no me say emunti ase mene bebre ko waka ne bebre won se obi biara ti emfa ho ne soma wo mu ne religious belief wo mu se ebia oye Islam ni oye Judaism ni ana oye Hindu ni ana Buddhist ni so oye traditionalist kram po so oye konfo ena ose mo de mo ye Awurade dia mo ye Kristo dia Kristo na asoma mo ne djuma na mo ye enti monye saa de we na mo mfa Awurade se woni enya ne religion no behwe enya ne faith no behwe enya na bana bo no wo hwe na emum returns de ebeba saa na Awurade asama kan nti Nyankopɔn do okasa no akasa nti emfa ho esoma nipa no wo mu emfa ho nipa ko a wo ye se wo tene ana won tene emum nipa no se wode ne botae wode ma wo ne se wo ye Awurade dia no nko a ne hia wode ma wo se wo ye Awurade dia enti na me de ma wo eno nko a na de hia Awurade eno nko a menkasa omabia saa na omate o na emu bi na me kire wo no ade e fa na se automatic blessing no ni fa bi nso ye sei eni wo ye wiase ni kura no ma ne wo bo nyame adwuma wa kwan be so a Awurade betua ne ka amen yes see de hia Awurade pa na se oma no se nipa na se wo wode ma wo no wo ye hwan ntira ebio wo ye Awurade dia nti no wode ma wo simple wo ye Awurade dia na wo ye Awurade dia nso ampa eno ye beba so eni se wo ye Awurade se nipa no eni se wo ye sofo no kanya mesem na onye Awurade dia dia a wo de ma no nso enweke ehe no nso se owi biara a odi bibi ma wo se wo ye Awurade dia nti odi ma wo na wo ye sofo wo kanya mesem okura Bible eni onipa na de ono onum se okura Bible no de nyame na asoma wo enti se wono de bibi ma wo a na sa nipa no a odi nipa no okura Bible no wonye Awurade dia a asem emma no wabɔkatu agu wo ye sa wabɔkatu agu enti mo he no nso eni se wo ye sofo bi adoye wo ye nyame nipa bi adoye papa bi ma nipa bi osusa bi a wo ye nyame nipa ana okanya mesem na se onye Awurade dia dia a asem emma wo ne mo se wo ye Awurade dia dia a no matter ene beba mu ama wo mo he no nso ndi even sa nipa no onye Awurade dia no enye Awurade adwuma na wo ye onye adwuma ma Awurade won se Nyankopɔn ni muonyam Awurade eni no eni wo ma na somdue na wo ma na hotɔ no saa hotɔ no won fa se Nyankopɔn ni muonyam mo he no nso ne mo obi a wo ma na somdue wo ma na hotɔ wo boa no a saa nipa no wo se Nyankopɔn ni muonyam no Awurade se na katua wo ye saa no wakatua mo emfa won se wo no ebi a wo ye kramoni na Kristo ni sofo bi a Yesu na soma no na wo ka Nyankopɔn asɛm no kure mu no saa kramoni ne de saa na doye a emfa won se o mienu nyina som no difference wo mu akatua no ne nsa beka amen ne mo saa nipa no a so de ma no so onye Awurade dia de a ye se ene wabɔkatu agu amen good mo saa nipa no oye dwuma ma bonsam onye dwuma ma Awurade tu bo no ho ka obo ma bonsam ni mo ba ko ne de oye dwuma ma Awurade ti se obo no ho ka de a wonto obi bia enwu nti ese oye Awurade de anko anti na Awurade ebeboa asorofo some wa say mo wa say praise him ese oye hwan de anti na ye ma no a nti de wo ye ma no so oye Awurade de ade a obenya katua ene emfa ho nipa ko a wo ye obi bia ne mo so onya Awurade de ade a obakatu agu nti mo he no nso anya saa nti ase we dey divine rules we dey eda ho eni sa nipa no nti na Abraham de ne da ho divine rules ne da ho ti Abraham no eka nyamesum nka lucky wo ho de a akoye lucky
na koye papa ma Abraham de a umo kan tumbuye ne mo nsa koye papa bi me obi a enye Nyankopɔn na asoma no Onyankopɔn ni ba bi a de divine rules mo no nyame nhye mo no de enwe kema mo me mfa enhye no nso ne mo se sa ni pai a wan fa amane so wo Awurade de a wo yesofo o kanya mensem but wan fa amane so wo Awurade de a ma wo de man se obi a wo mobo se wo ye onipa wo yadoye wo kye nkrofo ade ebi enipa na wa yare ana wo ha bi abeto no ana musuo bi abeto no na ade man no de a eno nso de a different obenya wakatua ene wo ma wo se ebetimi enye nipa nyina yie na wo de aka wakoma wo ye nipa ahumobro wo mu eni se asem to obi a ana obi kwa mane bi mu a emfa ho na brabo ha de a different nti ahumobro wo mu nti obi a wo ma mobrofo bi a no wo de fama Awurade enti sa amene sa adoye na wo ye ne wa anye ne se wo ye Awurade de enti na wo ye ma no nemo enipa no na sesena mu enko yie na brabo mu abre ho van se bia wadi amia e wo bebe ho amane bi abeto no na wo boa no de a wo boa wa ya ma Awurade amen eni benya ho akatua nemo nsa wo de ma no se wo ye Awurade de ade a e different na de ono nso de ma obi a wo ye Awurade de a ne nso na brabo de onfata ne som enye ni gidi enye na brabo nye sa nipa ne de so wo ya asase we so nko an obenya katua wo soro de onya katua bia wo soro wo ye papa ma obi wo ye Awurade de a na wodin ni Nyankopɔn enwuma mu na Nyankopɔn nye wo de a asase we so de eso katua de obenya emfa ho nipa ko a wo ye abrabo bia wo bobia wo ye wodin ni kura no a ho katua de wa ye no obenya nemo osoro da ache a eba no de unya ho akatua bia nemo me se nipa no ye ho tini ene wo so Nyankopɔn se mo agye Awurade na ye ho tini na wo so Nyankopɔn de a wo ye papa na ohun so obi ye Awurade de a na wo ye na doye wo ye Awurade de na wo ye na doye o enye se wo mobo enti na wo ye nsa nemo o ye Awurade de enti na wo ye nsa no sa nipa no de obenya katua e wasase we so na ewiase e ba no ene osoro na e ba no so obenya obasanya katua wo ho to ne de na so obekɔ heaven ti obenya katua ni bi wasase we so nyame behira no nyame nsira be ba no so mi se waya ne Awurade din mu na osoro osawa katua nso wo soro mi se obekɔ Nyankopɔn nkyɛn eni ntina wo ye hutini a ese ye ma papa ye ne adoye ehu hia ye na timi twa so aba ewo emra ye tie asase so ana ehu akatua pan so sa atwen ye ewo soro but wo mu aka ne de na me se wonko heaven ti wo se Nyankopɔn etua ne ka ewo ha ya na asa amen ana 1 cup of water no so ejina ho ma se ade bi a emre is a thing to do cup of water no ha say no bi obi a betini aye ye wado ye bi wo ho a obi a betini aye enso ti ze ade obi a betini ye no se wontimi nya bidi a ne je se na mi hu nipa no se de ne gidi ekura so tie cup of water wode mani pa no a na akatua emo no cup of water ne gina wo ma de bi a is a thing to do endi Nyankopɔn mu no ene abrabo mu nipa ho de nye pe obi de ye ketua bi ti ketua bi no betimi aye obi nso de ye bebre no betimi aye ba bibi ho de a ne ka se Onyankopɔn abalo pa ye pa se 1 cup of water no wode mani pa no mu a enye se nsuo kwa no wo kan ti bibi a emre a obi a betimi aye ade bi obi a betimi aye bia no se wo ho ne betimi se wode 20 cedis ana eba for de Nyankopɔn ana wode 10 cedis ana wode 1000 ana 100,000 esno obi a ho den de obi a betimi aye bia efiri ketua so ko se akasi so bia no eso akatua so farasia ofiri upem na yeye enye obi na share wo enye obi na force wo wa na wotena ase na wodwene ho ana wo so nipa sem so Awurade dia de ma ho ni betimi nie enti de obi a ho ni betimi bia wonya bia no ohun se enye obi na aka hu enye wara amen tinye se bia jisa wo ya ne kese na so meja mi sika na kama ya ne kese wona ka asa achi de ontimi nya ketoa no kasiye ontimi nye 1 cup of water akura no ontimi mfa ma obi se wo ye Awurade de enti 1 cup of water ontimi nye na se nipa ne ntimi nya a ene emena wanya sika no obi makoto asase obetima sidai
obetuma toka asa me de ka akora chi Nyankopɔn akɔ be se ankrofo be si omo sofo asom omo a di asorofo no atena se kɔtɔ jet se de kɔso no sofo no 1 cup of water akora no so obi ntimi nya obetimi aye 1 cup of water 1 cup of water kuruwa ma kora wontimi mfa ma sa wo yɛwrade die nteje Christopher ha se Nyankopɔn abafo ma yɛ pa to obia betimi aye ne so ne die ni wonya ho nsira ti mo yɛmfa nso yɛ adwene pa yie pa eni sɛ adema ko a yɛ sister adeketo wontimi nya obetimi ayɛ kasi ana very good na obia nso a obedile ɔma a wode ma Nyankopɔn no sɛ wo bibi yɛ ma Nyankopɔn na wo delay a Onyankopɔn so bedile wo die ho ɔyɛ God of principle sɛ ɛyɛ wo den sɛ wo ma Nyankopɔn a Onyankopɔn sɛ bɛyɛ ne den so ɔno nso ɛma wo meka sɛ obia brabɔ no obia de obia no obia de som no ho obia sɛ mmerɛ ma no ho ade akyi obia sɛ mmerɛ ma no ho obia ɛyɛ de ɛbɛboa no na sɛ ɛyɛ yɛ den sɛ yɛbɛyɛ bibi ama Awurade ne ebu no sɛ yɛde esua nti yɛde esua ndi a we ne kitwa we de kohunu mu ayɛ de wana ka asa akyerɛ wo se kuru ama 1 cup okora wo de ma obenya so akatua nti 1 cup wana ntimi nye 1 cup of water me se wana ntimi nye obia betimi ayɛ ne so obia wo de na ho woni betimi ayɛ nti wo de start very low pa na ekosoro yemu se wa ho wode nso eboro so de ho nkofo 1 cup of water o so obia de 1 cup of water so also the 1 cup of water man hia na ankoyin shira ma o ti ase die ana fe nso no ade ba ko me se obia nso a sa automatic blessing na mekan o mana wo nwinwia ade bia nipa ya emfira koma mu enya lance bia willing mind kese ono ankasa no ade a wo ye na so wo sugu ne yam na wo ye aso obi na ejintim ne nsa wonya nsira nemo nipa no na niti ade a wo ye ne ho obi wo kyade a wo de niti na ye kyade ayemiye ne adoye ne papa ye no eye ne mmere so onu mpokura no Nyankopɔn abie kwa ama no na wo ya doye obi wo nso pa no a wo kora na buro pa ye pa wo kora na buro ye sa nipa no nso de nipa bedome no amen aboso obi timi dia adoye pa adoye na ma na tra so pa nanso ehia no obi so timi toma saa no odore ndi adoye ene papaye moma yensuya ne ye pa nti obi firi na koma mu ade ma Nyankopɔn so be firi na koma mu di ama ho amen o firi wa koma mu a nema be brenu na to nipa wa brabo mu o na se Nyankopɔn se ka die ebesi akwa mu bia no na nko otwa kire yansa na asia kebe no so woye bi ma ye pa na nka se de sempoa ene ye dama ne ene ye nka pere de na se ye ka pere no a mponke be sa da na se atse ne se wonye enkrofo bi koye Paul no madoye Korinto no se omokoto se Paul Macedonia fo omokoto se Paul monye doye monye ye sere monye ye pamocha monye na monfa nsom bi se asum ma na mo ye no asum bere pa ye pa omokoto sere mpo ene mpokura de asori bebre kwa da ye ba for de kwa bi ma wate se na ene ne ye ba for de wo ma obepatu yare sesi a opatu yare a nyesa amen me na me kan yo enti ha say no Bible say obi e wote ne mu ma no Onyankopɔn do no pa yin ka Bible no wo Ewade nwoma mu ewo 2 Corinthians 9:6-7 na ye mu de odua ne kyenkyen mu betwa ne kyenkyen mu na de odua ne bafu mu betwa ne bafu sɛde obi esu na koma mu no woma enya memene mfe ana wo hyɛ mu ebi sɛ de ɔtena nim ma no Onyankopɔn ɛdɔ no nipa a wɔtena nim na ɛma obi ya de a amuna ade a wɔde ma wɔ na nya ne mu a de ne kɔ sɛ be de kwa wɔmuna kusu na de ɔtena nanim ma no wɔsɛ God loves a cheerful giver obi a kɛ sɛ na wɔtena nim ade na wɔyɛ no de ani so na ɛyɛ ne mu ɛnyɛ amemene mfe wɔhyɛ bi na wɔasɛ wɔhyɛ bi asa wanya nipa bebo ne din asa wanya nipa beka sem asa mesitiri mu ɔden ɛna ma da bi yenya sam fa nso Nyankopɔn o wɔyɛ yɛ firi akoma mu wɔyɛ firi na akoma mu na wɔnya nsan nso firi akoma mu ti odua ne bafu wɔse wo obedua ne bafu no obetwa ne bafu ɛnya ɛso obia bafu yo yɛnyina bafu nya dokoro wo ha sɛ Nyankopɔn anim kura no sɛ 50 cents kura de bafo de ma Nyankopɔn wa Nyankopɔn so wayɛ de pa
obu won so a even say wo de 1000 nkwa ma Nyankopɔn say wo nya hwe obi abafu nko wo se de odua ne bafu no wo se obotwa ne de bai na odua ne kyenkyene so abai dai betwa ne kyenkyene wan kasa wa de awie ndiye wa de awie ade awie na ne kɔhyɛ fam wan kasa aburonu a wo de na ni na firi ho no no de akɔhyɛ fam de wudua ye no na wutwa nhye no nso na afi enya sɛ de ma de bɛma no no de bɛma ye sɛ wo ya adoye ma wo bi a expect sɛ nipa na wo ya adoye ma no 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 so won na ba ya adoye ma wo no mo ye no nso na timi aboa ye wo ya adoye ma wo bi na sɛ enya wadwene ne sɛ me ya adoye ma so masi na ɔno nso ye bi ama me nemu ebi nipa bi wo ya adoye ma no ɛna ɔtena asomasi emebi atwam no me kwa ahohia mu asomasi boa me pa na sɛ wo kai na obɛyɛ wadoye de a wo doye na wo di kai en ensim wuye bi sɛ wo ya doye ma nipa no na nya wadwene sɛ returns no entro no an nkyɛn mra ba woni me sɛ wo ya mawurade ba sɛ nipa na wo ya ma no sɛ wono nso wa kai ɛna wono nso ɛyɛ wadoye different eni obi a obɛyɛ papa ani adoye ma obi pa bia na enhwɛ sɛ nipa na wo ya adoye ma no no a ɔno ama bi ntua waka so ye ɔno aba bi tua aka de na ahye agu wo ya papa ma obi ne ɔno anso ba bi tua waka na ahye agu obi wa sɛ na ba bi tua mka na nsingu ai praise him sɛ mo nya saa di wo sɛ mo ya do ya mo expect sɛ di wo ya ma no no ɔno an kasa nso ebia saa nipa no ne mo ye obi bi sɛ responsibility onipa bia wa na asɛdeɛ sɛ wo so Nyankopɔn a sɛ ye dua ho mfam ne mama wo ebetwa ho mfam ne mama wo ne ɛyɛ responsibility obi di wo so mo hu bia no wo so ba so no honam mu ɛne ɛda hɔ ɛne ɛwɔ sɛ adoye bi a wo ye dia na wo dia bɔkwan ma ho ewiase de me kan e different ɛna obi ho na ɔpɛsɛ onya bi free baabi me kan ewiase mu edi ne ɔya doye bi na bɔkwan ma no ɛne e different from de me kan ɛna obi a betumi aye bi adoye tumi bɔkwan ma nipa ebi adwuma bi na wo pɛ ana bi ya ɛne e different ɛne ɛwɔ de Awurade nti na wo ye ba ko de wo di nyansa na ɛyɛ wo nante nyansam na obi a wo hwɛ wo nsatimi aka ɛne wo nante nyansam ɛne ɛno nso wɔ ne baabi ɛne wo ne wo yɛ no wo pɛ bibi na afiri mu aba ɛne enya me nsam nsia na wo yɛ amen asɔre fo mo ha sei na ɛne no memfa kakra bi nka wona mmoa mo kae sɛ Jacob ne nsia no Nyankopɔn hyira no won sɛ me kan nyina maka automatic sɛ wo yɛ a ɛne Nyame bɛyɛ wo sei na wo yɛ a ne wo yɛ a ayɛmiyɛ papa yɛ ne adɔyɛ no Nyame si wɔ ne muonyam ɛne ɛwɔ bibi wɔn nso de a ɛne wo ma ne Nyankopɔn ama mo ka Esau ɔpapa Isaac ɔka sɛ ɛkenka Bible no ɛwɔ Genesis chapter 27 verse 1 to 10 ebi a mekenka kakra bi mo kae a ɔse na Isaac bɔ akora no na ne so yɛ ne kusuu na ohun ade yie ɔma ɔfrɛ ne ba pani Esau ɛka kyerɛ ne sɛ me ba no ɔgye sɛ hwɛ me nie na ɔsɛ agya ɔsɛ ma bakora na minim me wuda afei fa wahyɛdeɛ wagyan kotokuo ɛne wagyan kɔwuram kɔpɛ hanam brɛ me ɛnɛ no a akɔnɔduane sɛdeɛ mepɛ ɛbrɛ me na mini na mekra enhyira wansa na mawu na ɛbrɛ a Isaac ɛrekasa kyerɛ ne ba Esau no Rebeka te Esau kɔwuram sɛ okokum na maba na Rebeka ka kyerɛ ne ba Jacob sɛ hwɛ mete sɛ wagya ɛreka kyerɛ unia Esau sɛ kɔpɛ hanam ɛbrɛ me na no ma kɔnɔduane na mini na menhyira wo Awurade anim ansa na mawu na afei me ba sie me ne sɛdeɛ mehyɛ wo yi kɔ amuakuo no mu kɔkyere mmerekyire ɛma baanu pa mmienu ɛbrɛ me na memfa menyɛ akɔnɔduane memma wagya sɛdeɛ wɔpɛ na fa kɔma no wagya no oni no wɔnhyira wansa na wawu amen praise him unsa aye conditional blessing a prophetic blessing a individual blessing a special blessing less is blessed by what the greater and nyina agishim nemo de ma me de we batumo ne se ansa na Jacob Isaac be hia ne ba no wo se wonko paduane wonko wura mu wonko pɛ namra no me na konoduane ma no ne de ne wontimi mi o ne de ne odi obafie nemo aduane a odi a na wote ho a na ni agye no
na mi nhyira wo sɛ minim da mewuo saa na ka kyerɛ me ba minim da mewuo ti ma nya no ma nhyira wo a na sɛ ne wɔn ka saa asɛm na Rebecca ne yere no wɔte asɛm a yɛka obi ti bie no yɛbɛsua ho asɛm a yɛka benya lesson bi afiri mu nya hwɛ de firi baayɛ ɔkɔɔyɛ ti Rebecca ɔpɛ Jacob asɛm paa ɛna Isaac nso pɛ Esau nso asɛm na Esau no deɛ no ɔpapa na asɛm paa na ɔkɔwura mu a na ɔde nam aba na bia akɔ no aba papa waba wonya adeɛ na deɛ menya adoa ɛne deɛ yɛ ma mɛkonkom ɛno ade na mɛkonu nɔɔso na ɔso ya ma gye ne no nso nɔɔso to wi na ɔtwa no de aba papa de aba na ɔpa bɔ nkɔmɔ no ahwe adeɛ kyi a nti ɔpa ɛne gye ne ho paa adeɛ bia bɛyɛ ma obi ani agye ho bia yɛ amen adeɛ bia bɛyɛ ma obi apɛ wasɛm bia sɛ yɛ yɛ ne mo nyame bo a yɛbɛhwɛ yɛ na obi pɛ wasɛm no nyame bo ebesu yɛ main lab ɛne yɛwɔ additional lab na no ne bi nyame bo a asɛm bi a yɛbɛhwɛ ne yɛ bi a sɛ ebenya de sua bi afiri mu a Esau kɔ yɛ no a no kan sɛ ɔka kyerɛ nipa no deɛ papa ne kan pɛpɛɛpɛ na ɔka kyerɛ no kɔkyerɛ abrekyerɛ mu a na menya duane special na memfa nkɔma papa na papa ni wɔn nhyira wo na sɛ na papa kan yɛ afei ne wɔsuro wɔsɛm deɛ wode hɛ deɛ bɛbɛ bia na mmra me so ɛhɔ na ɔkɔɔyɛ na ɔkɔkyerɛ abrekyerɛ no na ɔyɛ ne duane special na ɔde brɛ papa ɔba papa na ɔpa ani deɛ sɛ Jacob ni o ɛna nso honam no ɔde amoa ayi dura ne honam na honam ne deɛ Esau ne honam gasa ne bapini ase na mi hu wata na mi mfili kakra me hwɛ me ntwe wata ne so wata no ɛbɔn wura mu a mehu papa no onya ɛna nso na gya ani nti no odie nyina sa ne ba wɔn huru hwi o diwie wɔn sɛ baabɔ na kɔnɔ bi ana no na minim sɛ na Rebecca kyɛn yɛ mo kom o sɛ die ba na sɛ bi a ne kɔn de na ne kɔn dɔ de a obi nim saa da no ko ame anka ne sɛ nka akɔnɔ bi ana ko anya de bi anka ho behia no nyam obi nyame akwae enti wo diwie no a ɛna ohyira no papa kan sɛ ma de pa ne nyinaa nso ba mu owie na ujafo nso aba papa mabo papa maba ɔyɛ ujafo ɔma mɛso to ho wanka bi ankyerɛ no ɔyɛ na bia ne bi bia wieyɛ ɔne ɔma mɛte wo ma giama ba akono presim ɛhwa ewi asensem do so paa wo na ɔkɔɔyɛ na ade ba akɔ mi hu no sɛ Rebecca no na ɔpɛ Jacob asɛm efiri awuo mu tam ɔnyem no na nyinsɛm mu na o experience bibi na ɛho sɛ ɔmo nkɔfo bi ko ne yam na ɔkɔbi sɛ mu no Awurade kan sɛ kumaa no ɔbɛyɛ kɛseɛ akyɛ panin no ɔbɛkyerɛ kumaa no ɔno na panin ɔbɛdi panin no so nti wɔn na prophetic eye na ɔfɛ eye ɔno ɔgidie nkɔmhyɛ ne bi ɛwɔ ne mu nti de na ɔyɛ nyinaa ne deɛ na ɔpɛ Isaac asɛm na egyina Awurade asɛm so ɛna wei nso deɛ Isaac yɛn nso deɛ na egyina nti ɛno ɛne yɛfɛ no additional lab or extra lab bebree no abrabɔ yɛ asetena mu ɛne ɛkɛmɛka ho asɛm paa awareɛ mu na mfom abusua egu nyinaa no yɛn ne taa de extra lab mu bɛgyina wɔn sɛ main lab na ne saa ɛna ma awareɛ bebree no sɛ obi hɔ na operate ɛvan sɛ bi additional lab na ɛnyɛ main lab no main lab deɛ wɔsɛ mɛ bi ɛwɔ hɔ na me boa mɛka ho asɛm paa na timi aboa mo amen na yɛn hwɛ na krai afei wɔte yɛ no asɛm mu hɔ na wɔka na obi tibia ebi wa ntaa amoa munya munum saa sɛ Rebecca wɔte nka Rebecca wa antia nka sɛ nka Esau nya ne nsira ti asɛm mu obi tia hai na sɛ wa wɔte yɛ na moa ana wa wɔte yɛ na boa ana sɛ mo a asɛm wɔ mo nkyɛn de wɔte yɛ no on sɛ asɛ sɛ nka Rebecca te yɛ na ɛboa ahwan ɛna amoa ahwan ti nkɔmɔ na ɔmo di yɛ nti mu di nkɔmɔ ya mo nkora mo anu yɛ wate wọn nkora mo ni ya asɛm wa anoma de bɛkɔ ada sɛ yɛde kɔma na kɔboa wo ana sɛ yɛde kɔma na bɛhaw mo yɛ he no nso na ade baako a ɛne gye ne sɛ obi de sɛ Rebecca no me sɛ ɔno de na ɔwɔ nkɔmhyɛni ti da ɔdɔ ne ba no na ɛyɛ main love ɔno ni main love de me tɛm ne sɛ Nyankopɔn dɔ na ɔdɔ ne ba no kɔ onim sɛ ne bɛkuma ne bɛyɛ yi akyɛ ne panin no nanso no ade bɛbɛ nso a nipa yɛ asetena mu no asɛmi hɔ na wɔn nu sɛ Jacob
ono maame ena saa de we eka omo ntam o asemi ho na e say eka ba nu ntam se te person ba mu pa asem beba so Esau wobete se me maame ena oji mi nsira e ma me nua no a wompo maame asem da wompo maame asem do obo se me maame ni mi ho adwempa kora maame ompema asem kora se wompema asem kora wompema yiye kora me nua pa me maame a wachim ya wo me pa na wotimi ayem abolo sei na wotimi ayem boni sei eni asem sei no eka omienu ntam se ebia Rebecca so oni Jacob omo ankora omo no yie on papa tia Isaac nso a ana wo yesa obata anya sa asemi won so a ekobon din so ehu so me ekobon tin obi kwatia kasi mami wo nyimu pa obata de ana wo nyimu sa na wo mamienu na wo do bi ta bi sa obata anya sa mami onye nipa akwa wo ye bata mbone ye bu nanum tia ye beka ne ho asem bone but onyame anim no na de wo ye natini o won de na owo enkom hyani wa bi wo de gidi ani wa bi na aye na oye bibia Nyankopɔn ni monyam bara enam sa enipa no a wo mu ni gidi ani wa no obi a woni gidi ani wa bia no ono na dwene na sese nyama na de sa asem wa pie pa eno ano nti asem wo ne wo bi na obi ntam a sa eye papa de a ene enya hwe ti mo hwe asem ye Kristo ni na mo so Nyankopɔn wa asem bia woni nipa bi ntam bia no ma na nya papa ema asem bia wo nipa bi ntam nya kwaya bone a epie ekwa bone na obi tia one nipa babu fo Nyankopɔn so babu fo ehu ne mo se epie kwa bonten na nipa ne babu fo na Onyankopɔn mu fo de a ensira no Jacob sama Jacob no maame asemi se ewo mo ntam na obi ante bi na wo mo ntam ne mpo se epie kura no a Ewurade se nipa bu Rebecca efo a Onyankopɔn de o mu Rebecca fo because on na o de gidi aniwa and na yesa o de a prophetic eye and na e boa ne ba no amen aso for mo ha say nti ema boni biara enka woni nipa bi ntam da wo wi aso abrabo ho na tepensi bi eba mu a akoye musu ama o ma papa ene de ye emma ena wo obi ntam na papa no ewo no obi ntam na mo se tepensi bi ba na papa no oni ani bi ese odi hunu a na so ban se dia obu ni bone kura no a Ewurade emu ni bone ma ho ti nipa bebu Rebecca nipa bone fo pa obatam bone nie maame we obatam bone pa oyenyimu pa yie ewo ne ma ho se me maame mpema sama kura maame ana papa ne beka se ompa o chiri ubai pa na o chiri ubai why o de bai nanso so no na de on de na de no na efira Ewurade no okoma Ewurade mo yenkoma Ewurade yemma papa a eye ade papa na enka ye ni nipa ntem abi wa ya papa o but ekobon ten de a se ni nipa badwene ade bia ye papa bia se ka woni nipa ntem ne ekobon ten ni nipa badwene boni ama wa nyame bebu pem amen mo ye hwe Nyankopɔn ni bimbuo ti me love ti Rebecca de no no odo ne ba no na aye ono de ne o gina nyame asam so do ne ba ne de odo no akosi wowuo mu na ni kuni ba ne wo saa na aye me love e wo mo sa natural love no ho de but o gina nyame asam so no odwe ne ba ne ho no aye pa se wo gina nyame asam e do obi a ensa na o pa wate so nyame asam ti na wo do obi a aye papa ene ensa da ne mo se additional love oba ne ho ofe oya de o sika ukunu o sika o hwe and now don e bi additional love extra love na we operate o enye men love sika ne besa oba na nanim fra se tinkam no fo ni bagu e ho na ba hunu se na de wo de love nyina se na extra love men love on de enim ya me boy be kan ho asema kire mo mo ma yema odo entra ya akoma mu emra nche bia me de asema be na wie oma ehu wo nsira Jacob wa nya nsira no kwa wani wa mra nsira no ho wa mra ho kura o wa mra ho o amena gi nsira na ma no o maame nenso maame ye no sanyi nyame ansam ne wo mu di a ka maame no ko ye mambofo pa ko ye ba tam bone pa e mata bebre ho se a wo mu dom mani bi etan bi nim kura omni eni bi nim katini mu sam we ba ne aka anu atum kana sa wo ba ai oba ta yo enyi mu pa ba Rebecca de ne ejina Awurade asam so na ejina Awurade asam so nti se mo ntwe me nkenkai mo ntwe quotation no bia mo kofia Genesis chapter 25 21 to 26 ya mbe hunu se na onyem no na sa message ri baaye tina onde na opene balance no na ejina Awurade asam so e mata mo me nhwe yiye ye wo ma ye nka ye no mo nyina
Nemo Obuana extra love dia a different, but name love when dia was a wobano, but oye bibi sonkubi, and Emma when extra love dia, and your bonnet, our riemu, maybe no one ever been one, almost pretty extra love, and your main love when dia ayera kura, with the echoes one nabu. Of course, when I'm saying you can cross and extra love, we know the drum and pneumonia, a son, when I made the ayera that. Riding here, one side idea, amen. You have a queen upon him. Mamma, no, mamma. Mamma, Jacob, ye, or pap, what the my, or Diviano, and we see on. And yes, one Sanoka, Insida and Maka, or Penacadia, it may be a Unianoka. Mommy and moi, young be missing upon him, 1 cup of water, who may be that they are, pay ye, and the hand, Menacron, and Timiadia, the air in Ebetimia, the Acadia, individuals. 1 cup of water, no, Obi has an AOB, and yet group or something here can. Group idea, and say some way be in the account once a move. Name individual be, and map, Obi, or rather, the answer, the 1 cup, we know, Nakatia, and one of them, Mommy, and I am sorry. In see Chelsea. And then the obvious say, it is like I see a mouth. In himself, I can see it, and that was it. I will use to Amen.